Nanom me cheche mu nyina fra me. Na Antwi'sNfa yasanhia. Twidwuma yo de pa ne so ni hunsema na twidwuma ato ne bia so ni hunsema aka no. Comment nyim di waso nyina yunsamu. Send me a whistle domino. Shena wanti makoma. Sane wose wo domino. Hwe na wanti makoma. Just say oba ne koko. Mede makoma crew achawa. Ubetumi asheno ma. Mede makoma kuru achewa ubetumi ahye ne ma. Kuru wa no mede kwita wo a ubetumi de wonso wodo agum ama na ye ma na. Nti mede medoma wa ubehwe mi so ye, ubeso me mu ye, ubetumi enema di odo akosi awie ya na. Adia me mpenyo don to so. Yeah. Ode me baye wo dessert. Adia me mpene odo ntoso, ode me baye wo dessert. Ntoso ye adia ketewa bia ye de kan adia kese ho ede ma obi. Se obi abeto wa adia na ode adia che obi na ode ketekete bia ka ho yese. Ode atoso ntoso. Na che se wo mfa odo kese ne mame, odo ntoso ketewa na wode be mame. Ana se wafa meme do ne se eno ye ntoso. Na me nwa na wo ho na wode meme ye ketekete bi atoso. Ode wadi ani pebi wo me ya. Na ode me afefa wanu. Ode me baye u dessert. Dessert enya aduane ayedi me. Dessert ye se wo didi me a ne wode fa wonum. Etimi ya de doko etumi ye bibia emu ha. Enti no menkodi odo kese ne obaabi na mfa me do no emefa wonum. Na mfa me do ne meye ntoso, mfa me dessert, mfa me fifa wonum. Ma menye the main man. Sa na Kojo Antwi peso kire. Ode me baye wo sapofunu. Dem wa hwehweme. Ode me baye wo sapofunu de hiadam na wa hwehweme. Na se de hiadam na wa hwehweme. Sapofunu ye sapodada, sapo a wode ayade a aye dada atete. De wode ayade a ma na atete aye basabasa no. Ye bobo na de ahye tokuro mu baabi saa. Nti da wo yade a ohia sa wode sapofunu ni beye no. Na wakofa na wode abeye. Bibi ti se wo twitwi da asan to ana se mpaboase ana sa ne ma no. Sa sapo no sa edwuma basabasa no ne yede ne ye. Nti waka se emfa menye wo sapofunu, emfa mensia na da bia wo hia bibia wo ntimi mfa wo main chicken nye no. Na wode me makoye mempesa emfa menye odo ntoso, emfa menye wo sapofunu. Ode me baye wo sapofunu, hia dem wa hwehweme. Ora sadia me paucho. So famisi heya. Enti sa onim se sa na wo baye me, ode me baye odo ntoso, ode maye o dessert dia fefa wonum, ede maye o sapofunu, afa me da hia da dia odo me paucho famisi heya. Emfa me nkoduru ho famisi heya. Na Mary asuna mame washe me adie. Alto ye beti. Mary tefrenya to. Na mekwa akori osono ama me ho akire me de mewe interfere ne manya hoto mekwa akofa ade kese na mekun bebu de mefa keto ne manya masomdwe mekwa akodi ahofachi na mekwa akokire me ana medi makomachi na akoda ne miniso de ene emetsa me baabi na madwen me ho kwani dot me fata me pedi obepe me hia de obeya me nyadi obedi mi wankro kwani do de me mfata me peni obepe me hia ne obehia me enye de obedi me ho agro me peni odo a me de ma no ono so be ma me saa odo na abi se ne me hia nipa no ono so be hia me saa bi enye de obedi me ho agro enye de obeye me basabasa enye de ode makoma bedi agro nti o se emfa me nko ho na makoma yisua famisi heya na menwene me ho tie emfa me nko makoma yisua into me standing heartbreaks and lies. Ora ben faminko, makuma ikitwa, en faminko. Inti en faminko ho makuma yisua. Ain't to me stand heartbreaks and lies. Ora ben faminko ho makuma yi eye kitwa en faminko ho. Sa wo be fame e de mako akwati makuma de a en faminko ho. Asumsonti na ye kunhu. Asunson inti na ye ko ho twintwam a na ye twa fa so asunson twa se aye soche aye hyepe ehun twa aye kama onso obobo de ampesi wi na de nso ogu hu na se hohoro hu kakra na aye soche inti asunson twa se aye soche ehun twa aye kama eno nti na ye ko hu na se ho twintwam a na ye twa fa so e ka se bibia twintwam a twa se amomo a echinchim aye basabasa ti embre ya aye soche na ye ko hu na se ho twintwam a na ye twa fa so sana odotie Ojina soja dia no pache Ojan soria was your denche meti ko
Ojina asuoja na opa chew otwa nsuo wi a ose odantem etikopo ohia bibia na no bokọ ahombrase ne ntoboase oja ne ohwehwe wi a na adane ne dwa ne ahomaso ahomaso 247 adane ne dwa ne ahantan ne ahomaso nti obi hia bibia ti se de ojina soja opese otwa no na no bokọ kasa bokọ de ahombrase pa chew na mo nya twa nsuo ne wi a ose odantem na odansuo ne mu no netikopo onya ne ohwehwe wi Contomponi enada Nkontomponi na ada wakoma etikra emfa ne ho wanya ne ohwehwe wie enti no broken heart chewa enya na sem okọ Enfa me nko ma kumesa into mystery heart grace and pain harder than me nko ma kumake it sweaty Enfa me nko habiti eba amfanye freestyle enkwachi yankwachi minye freestyle minye bass tie me odopa ni atade a yakoma ne hye nti wabai obetena ana obekama hye obeso me muye ana obenwan mate obema me so akosoro ana obekama hye akata chita mo yenkwai ano sonsoba amenkasa bebre odo e de kompoba mensato wusisi achi a odo yenkwada amembo na mewe nkati konkoma akomanya rechargeable battery yenton yentwa ne wo factory ode me be ye o psychic de mempene no akoma enye rechargeable battery just akoma yen charge yenton yentwa ne wo factory ode me be ye o psychic de mempene no psychic ye ketua bi a ye de bata kese ho obi a odi obi achibo ano emfa me do no say ye ketua na emfa nko bata kese a wo de ma obi ho nti emfa me nya wo sidekick emfa wo do kese nko ma obi na emfa me de na nya ketua emfa mbata ho sa no pese o kire akomanya rechargeable battery yenton yentwa na wo factory wo de me be ye o sidekick de mempene makoma ti say kosiamona ya toni ne efiri wonsam efi forman ya to atwene de bia dwendwene kwadada de am to me enti so makoma imu ye mami odi me beye o sidekick de mempene me do fokase beda ne metamfo de bekumi makoma ti say kosiamona ya to ne ne akokoto kosua eye kama eye fresh obi ape kosua eye fresh na nso say efiri wonsam ebo forman na ya to atwene ye mfa ho say eye ne ya na akokko ne to ye enti ensesam free formuni enya hwe forma say awie enti ntimi fanya hwe ye beto atwene ti sa na makoma tie just na akoma ye delicate enti mfa mbo ho na nsei na enkoto ntwene de bia dwendwene ne koda na de mentumi koda enda just okoda onna oda na da na dwendwene enti so makoma emu ye mami odi me be ye o psychic de mempene me dofo kese beda na metamfo de ebekume me dofo ne wonti enti makoma na afa ye medane atamfo na kobasa ebekume makoma ti se kosiamona ya toni ne efiri wonsam ehwe forman ya to atwene de bia dwendwene koda da de mentumi enti hwe makoma isu ye mami odi me be ye o psychic de mempene me dofo kese beda na metamfo de ebekume yeah enti sene okai na akoma ne te se kusuamona ya to ne na efiri wonsam ebo forma ne ya to atwene de bia dwendwene kwada na ne mentumi nti hwema koma isu ye mame odi me ba ya o psychic eno de mempene me dofo kese beda ne metamfo de ebekume yeah ane Kojo Antwi Mr Music Man all can say se obaba be fa no na de na koma na ko akomatie krom akote de a ene emfa ne nko ho fa ne si he ya emfa koma no na nkote no enti se undo obi na ompe na enkodada na fa ne nkoye o side chick emfa ne nkoye o side kick emfa ne nkoye o dessert anase odo nto so emfa ne nkoye o sapofunu nko fa ne da hia dem kanokra kire nipa no ompe na emfa ne nko ho